Obia wa busua wo firi mu. Anya me de hye na me kofa o se me na se. Me ba. Ho no na. Ade na sewi. Ata ayede. Me se wa ata ade na sewi. Ata me tata na mata. Ai. Aye me tata na mata. Ani. Oh no wai. So ngati ebedu buwa no a. Eba akoda no ngati boni be fra ma wo proje wonu na tubu. Ekire se ngati boni wewe se obrapa. Ngati boni be to abusua mu a. Ye die bia ba abusua no bia no tubu. Ai no konton boni da brabani we udini. Aya no ma kokone kone. Kwa tifiri kwa hunsi ono aba na afa bebusa. So ba na fusemu a. Eba akoda no ngati boni no abeti. No ototo montem. Sewa. Hey. You know. Zawoko meboa. Wa oko. Opanyinafo akwa somfo. Opanyinafo akwa afuna okwa akosom meboa. Zawoko akosom. Na namba, yetemi se. Ewi ya di yo nyina. Bibia ni wa ye bi. Ejima home na mse na me fan kores ono so behia bibia. Anka ma ya aboa no. Enye ne bone so. Chese wa ye wadwen sesese no sori afie ha wonye hwe. Na o kan wo ahrudu. No ahuri. No akosi opanyafo akofie meboa. Ah? Hwe. Mama nka nkyerɛw. Enema wa ye atwam bebre. Mashada na mempese mefi. Se once sawa kwan. Eni sa opanyinafo akofie ho na. Maame wa me ka kyerɛw me minyo. Me ho nyo kitikiti sei. Eti hwa wo ye. Adepa. Onye na ye de. Oya wugina we. Afa so wo so ni se. Ye dem fa so bebre o na wo so we. Urade mo mi. Na so yesu efiri hemfa. Kwan wugina wo kwan na wonye. Emfa so bia ni so. Ye dem fa so bebre na wo so we. Kan urade. E fa so ade na dem fa so bebre. Urade mo de dem fa so. Ade a wo kyerɛkyerɛ sei. Ah ba ya me nu we kasa obekeka nse bo manim. Me da kyerɛkyerɛ na nsa. Oh, me da kyerɛ ade e fa so papa be de ko firi mu aba wo dwa amaso. Me da wa wo de kokko e de yi ano. Ah, dia so no. Ah. Agofia. Esiama. Hey, mommy. Abatampa. Me tase. Enu aju akodri. Uda ho hyedem. Unya wadwe kura se wo so da kwa de dwene so amako. Ewura adan. Oba to nya do o. Onto ne atutu. Oba kokko nyini die. Mechi wade. Sisa de ma ne fifi akọ. Sisa woni ma ne fifi akọ. Na me ba no. Wonya wo ba a wo tunkosua obetimi anyi nsan. Won wa no. Sisa de ma ne fifi akọ. Mama ne nkomo be na wudi. Nkomo be na wudi. Na sukonu ma metima ware ase. Na wo ba, wo firi wo fi aba. Me de fel so na agi wo sisa woni ma ne ko. Mama awode na nanom ne nyame ne de ma. Me de me ne hwan. Nananom omo boa do oboa no ho. Nananom omo boa do oboa no ho. Wonya wadwen se wo pɛ baby awo. Me ba ne de. Why na adwen se wo ma me nana. Ama me na to me na so. Sisa ne ma ne ko. Nye ba ko fo na wu be kom kra na ha no. Enye me enye me ba na. Enye me ba na. Mama ya de na wo de atwon wan, wo twon ho na nsape. Wo be wo so ba be nyinsan. Owo me ma wo. Ene e kwai. Nka sasa na wo. Na wo kwa na wo nyinsan a wo de ba ye beje. Nananom na de ko de. Asiama. Oba ya mi sisa me. Ade say. Ade say. Asiama sama ade na adum na na be na na.
Asamado, and Adam Nana, ever blame. Mammy, me pacho. We can't catch you. Some may me dono. Anytime tis kind of idea. Or the four. Me pacho. A Sama or the four. Are they? Debia, me can't show say, Debia Macacho say. Me ready or bewo. Are they? I say, I'm in champion. Me champion, me. Yamina, no, go ahead. Man in question, Me pacho. Oh, yeah, now, me, I'm not worry me. See a man walk when you say, yay, no, Atabano. Mammy, I didn't know you're many you. I dear old young many you. Memphasa, Memphasa, near me, poor bad and I below. Oh, my power, Ben, my mammy. One I could put my mammy. Must not put my mammy. The way many you. Memphasa. Ago fia aha anya nkani atanigo ya ba sere nkira mentansi oye ebe nti na wo yesa wa yesa media me mpeja ama mfuofu die bia ati ya uhu menuma wenuma asire kira uhu menuma asire kire Seri oni me kanto nchera. Ana chewe kopa mwa kodani fila wadi na. Ana chewe. Obodom. Yago. Ni ana mkopa mwa. Oji ebe nchera. Awu ntila. Wachibida. Wachibida. Eja nse una waji. Mebuwa fupa na meba. Ade nchi na we yesa. Nancy dano. Eni ye mani siye. Eti papa mo no wo ha no se. O pa wo na chacha. O pa wo na se uhunu na adi ya no. Ati, se uhunu na adi ya. Ona na eyi chirewa. Wo wari eyamowa. One na wo. Wano mo ya wo. We o pa chirewa ni ahwe mo wano mo ya wo. Eyamowa ni no chirewa wari ya. Wano mo ya wo da. Enso uni chunwa okopa mo ni fuda wadi ati. Na dia waya ohun ti che kuro koko di America nko da mi nu awadi ese awo ti akopa na fura awadi ati sinu amamele wini mamamele amamele ni die amamele ni che enipa na tena achegi awadi enti se o se na tawo e ma na nchemi a wini wonya nta che o baba be tu abusu ananum ni ya tan ati eti nkonya yagu awadi anu amani ani amamele kanto African ya ko hudi agina wadi muche makopam ana kira wota miya mitumi na mede pamwa wodi etume fon utumi ni etume fon ache nkan kira mu ache obodom yaado obodom eti wo anka betina ho ama ba tena wari ase ha ama ne madwa ka na ya ase ne madwa ka na ya ase yaado me ba no oni anu me ba no be se me sha awadi amete ho enu minchi mi a enu na meti mi akoye ati ncho phone wadi kwasi acham ne enche hunu no wadi obodom ye ma me panyin o obodom yes ade ne nkwasi asemi to bo ase enya nche hunu na gubi kete wadi anu de no me ba nyina agumasom mo nsem nyina agu abontin odi ma me nkiro mu yes obodom yaado kafra nyese bia me pa wani ana bibiti sa eni pa se bi mpredasa so obufu a won sem bia chechirima ede ya ntaso mu tu de kofie media meti mi achire mu ama na to wachi kafra oye panyin nismani afi sa na tie eni pa obufu se obufu kwa achira kafra wo kasa nyansa ni ntimo akoma ne mrafom kofie achire no se dia sem tie bia no meti ni dia tu uchiri ya pochopachire wani ya mi abehu ache pani aba mu nchira ka pochire wani ya mi abehu
Winu mani kwa chira. Odo yiwu. Kodo mu ye ma me panyin. Winu mani kwa chira. But ya bodo mfie na me chira se di echi kwa chira yani. Yani pa kukuru ni reform. Mani reform na ni reform che kukura. Omra na kabo se di any opportunity. Wa boda mo kura. Pani aba mu chira. Ati chianyansa ni amamere. We di That's your comment. What's your money in Chira, Mamma, any answer? When the moon answer, not the tea, I say, what in penny fear won't answer. I got all the winter milker. No, why? You are Mamma. Watch it, so what Jimmy? A gas in Jimmy carry. Ah, okay, so and so Casson can say, what can be nine? Miss Jasin Timin carry. Where am I? Watch it. Over time, Miss for Bunny, mammy. I know you the one near Jamu, one of my own. And so, Yan, Miss, no, your party in our and Kukura and farm. Miss Coffee. At you when you meet your cuckoo. No. Why? Actually, my rabbit TV has an TV. And ye be that. And they pay me. And the penny, the patcho. Meeting of kind of my head. Why, you maybe none of the own so, or can I tell you? I send Bia who be who said, oh, mammy penny no. And penny or Cassabi said penny no a bosom, what I say. You see penny, no bosom. Penny a casam tosua, it was just oh, Bob Ranner sound. Pay no one to penny that. What's enemy? What did they make? Actually, memoir of panicho. Never tears and mui. Would you find me true in the PV money? Over. One of my dog. Semagu. Panka hoko. Ana, nam pese me intente nanka me no aduane ma wo. Enimre. Na, oda wo. We dem se woni de me kasa. E ma nenye se me tuetu awasoboa. Na emom, ya na me pese me de manigi betiti obi fa amode so. Se wo ba fi ha ba ya de ma me. Fa akwa wote won. Oko mo ha. Nana pa. Obi a me. Na okakora mente, oka na ma prema so achi. Mente hwe. Na ne nyina mu nso me de ne dia sefata. E de ma o me mbo o manimtia. Na afesu nya se me wie ma de yo ansa ma ba ha. Me wie me bibia ebre wo se me de gima home no. Na me ba ha besom wo nana. Sentini se afokwa. Kuri mu ametie. Me yesomfo. Shimanu kura me yemanipa. Enso ada sankai. Etweme tonto. Me mpese tonto twie biem beba no. Na amada no. Because me how no. Mpese obi abeka se manim biem am de yawa sa akwa sama. Nana. Ensi biem. Ah? Nana me akwa boatena. Me se ensi biem da. So bi bu anim tietie afa hodie so wo tutu bibi kromu ha. Nana ensi biem. Ya wo akwa boatema. Nana. O se Pa. Ya me mafo akwa. So bi bebu manim tie apa. Tietie afa hodie so kromu die. Ebi ensi biem. Ebi da. Ada uroma. Emere ni die odi abafi. Na kire mesi ekura utu ne so. Na me hune pa ko awone. Nana. Ade bia na wo se wonya gidie eni arehyimu. Wo de gidie kasa.
ɛna ɛyɛ hɔ ma wo nti me kasa wɔ me gyidie mu sɛ bibia ni we besi bi ma tene me wɔ dɛ ɛna na me sanso na ba Jaba. Ana. Jaba. Ana. Jaba. Ana. My from present. Mpremensa. Emma bin sibi. Jaba. Emma bin sibi. DNT. Ana wo kasa de panim. E wo ma wanenim. Me na me wo ba no. What me say me ka me ba nanim pen. E wo dwom. Wo ware no a, na no chese wato no. Wo ware no a, na no chese wato no. DNT no so kan me ba nanim e wo nipem. Ah? DNT no so kan me ba nanim e wo nipem. Ana wade jaye na wo ba be kan ho asem no. Eno ada ho wo tirim. Ye say enti na wo ye wadwen say wo be hye me ba no saade a, ma me kan asem kire wo. Me ba no ho mo ne ho so. So fi say wo be gya no a, gya no. Ne ko sense obebu nanim tia. Me mpese me hu saade ni bi. Ya be kan wote. Ana bacho mati. Nana we de wadaroma edinka no meka se de asie no fa cheme. Ana nyame a asem si ekwa me dwendwu se maboda mo ana. Na mente de me yasi. Ana wadaroma we de me kwa beso kakra. Na aja kwankwanu ase wo mu twitwa kakra na me de kakra ko kama no. De se me ba fia se ensa no. Na e ma me yade a na mani na ho. Ese mitini a wo bedru fie na wo kan ani mo ma wo na wabo. Ana mafa kakra. Na die ntan so kono mansa. Na wo nom nsa ma na tra se de e beba waye ne ma emfra. Ensaden e de ntokwaba. Uto mu ntintan wo ni menyansa. Okay. Yenim na e company mfie so a itwa bi. Na etwa nse de adwene mbeda ho. Na yentwa nse ye de basabasa yoba. Tu kwa beso na so benum bia. Kakra bia obetuma nom a ebetumi aboa wo no. Na so no. Nkonom nsa mfa nkata wani. Na me yesa ne ma na oye. Sisi ya de ukoye. Na no manfa kwam. Na otro nsa na abo na. Sabri nka wo da fia so mensem. Emma bin sibi. Dawo mamati. Ana manu me ho. Na se de afutu so ade ama me no. Me no se de ma ho ode tie. Jaba, hwe ne ma yi. Mamati. Eti wo no, me jata obubu mu otifi. Hu me kom sa no. Me ka me ho a. Ne fie jedu. Me pese ma yesa wo so. Na we de asibi wadaroma. Mesre kwa kakra. Yapen. Yedi asemna. Mami peni amakofa na tunu fi. Ai nyina ni tua. Na wo me. Sha ntimi ntrafa ko. Na mutu tuwa na mwana ya. Ubidum fo bi cheme. Na nko fudu. Eno bra bebre tutu mu ansana. Meko ho. Bene de. Adi ni nyame. Iya awore de ho ware na wanwa. Ikudri ensemu ama me na brusu a kire me. Ese wani. Asise. Na me de kire se. Boni bi akoso wo baby. Na saade no de sa wo hawo ne me na ba. Me yire so. Ese obetini afa ye furu awo ba. Ai se dokuri bi dead. Na sana wotini awo. Kurebe. Se ye no mi bi se dua bobi. Wo ye busuam ana se e wa hin. Mini wan chechire mi se wo busuam. Bi an so se ji se dokuri bi dead. Sa. Na minya mi nwa twenyim, minya gidi. Na se mi sibre. Ni hu. Mi de mi gidi se duabo. E bibi na akoso duabo bi ana no bibi. Sai bia no. Obi na abo ye dua na. Efi se metu sa. Mismo are ya won so ma. Ma pema. Mi nim de mi hu de me ye biem. Ya pani. Me de. Ona ye pani. En wakofa akura. En am so me akura na makofa pani atunu so.
Maybe me catch you say, what if I go out to ideas? Nanti, to one more. So 2 and more, and I'll be with you too. And cross and pan will come. Some go in my can't do much. Can't show. Some people send me bow. Me who did. Now, also into me your way. What is this? An credit daddy? A bit money will be a listen to San Crown. It will be daddy and son with you. Julian Ponquam. And Zan a numerine if you busuma and I say, be now coffee back. To go back country. Meaning a casaqua. Matty, why are dear passe? What's me a 2 son of one? Send me a penny in soon. Meso, Menanti, Miss Menanti. To your good tribute. If you say, you mean to me, worry, a bra will be a yaw. Don't boo dear Mara. Make a maybe dear one, I made dear man out there more cry now. I say, you mean now cry. Mammy, sorry, boy, say, did the baby in a flower. They won't give me into the Matty. Me buy anything, make catch you say. Also, pay baby for Matty. It's offer baby, we are the tree will be Matty. Really, I dare send you. May and Macona. Into a baby do to Oban way. No, you're proud. You are not watching a man. Matty. I know you found for after all. Oh, and Mama, it is an old century. What's it for my dinner? Whoa, minimum. It's in a mantini, it's in me. No, say, or do you? Withdraw. What's it, Oko baby? Now, the Okoeno. You see, I won't know one woman in I, no, maybe a free baby. The amity and so say, may you now 1 hour, and another bar, and no me send you a Moses saying, so what's it? And I'll say, you'll be something. What the hell, yeah, with you come away dinner? And then no, and no me. You see, oh, no, no, me, and I said, no, me, and I said, no, me a freak in Abada now also. Let me say, sound no man, if we abuse your man, I say for him. If it's a mintiase, and we are for me, OBM. Mirror, I need be on what 2 dear 1 more. A whom dear woman. It was shabby be a say when in baby, fapping no. Nayan sway. You are see, a swap cry. And the soon will be a year on an uncle. And I can't him. Then soon, Miss Mint now, sir, Miss Me 200. Oh, so, Ness need I was him. Or how a donian, so no be an adults. I was in me, I saw in Cassason, so also saw you so. So 2 friends will be seen so. What I say, my man calling chain, baby crow coin. Children me quite cake. No one I call. Marco Finny, Chimuntia men so best in Neno. And I won't be able with dear mamma men way. Matty, welcome, Matty. Why? Name the pass walk as a walk, baby. What if I can't tell to so? To our dear so. Hey, yeah, some. Abana fusemwa eba kwada no nkatibone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwatida ka kroja ya sohwe ye wuye hweniyo enungu ase abekwa wijino